Bienti domaja asante som no ana waka ne nanum nti na konfo ya ma no wa bin ana o se ba bia me de sikan yasi ye de nipa be firi hanom nipa be firi fia ba ha onsan kofi o se na obiri na no ti akanta na Asante hina odi kan onim de woka enti domako ye toso nsia no emu no ye che omo che konfo ya mo atwa ne ti se de omo percent ka bia we de nka menka no se ye ka omo fa nche na mom aha ya adesua se nkwala ne hu Ebusan for me mamu nyina akwaba emba Nyansapo TV so se me ka se Nyansapo na waje me so se sane no badwem ma kwan so enne eye Easter ye di Easter se na sitie no menyim se by na do bia wo fie a woje na home odi Easter na kakaka sha se nra enne memene ye to aso saa me gidie se abusuan ne obia ho ye Nyansapo ahwefo ya mama happy Easter pa kese pa nyakopon hia mo se maje ya tum na de bia no mo hwe yen ye ne de wo de mamu nyina no boye mu ye nyina ebum na yesua de abribia tito ni amamre ni amane kwan so mesho se obe subscribe to channel no be like am bibiara enye bi a share ni bebre share pa fama comment section wo so ye wo de a e na wache wadwen wo honom ama no aye kama medin ene oba ya esuama ye bo a ene mene na jemfi na etna se edi enkomoyi nti me shaw in change channel no koso ahwe yen na ye woni pa ede mawo abribia ye man na akwaba nya fe ne nkome wo ho bia no ehhye so 10 times so nana oba ya akwaba mejo so buru happy Easter so me so say happy because the same to you the happy birthday was the same to you and can come back madam for bio we go happy birthday was the same to you ono so enu ne birthday enu ono so ne birthday is also the same to you and the happy Easter I'm can the same to you the same to you and e on so sa send the twi no me bo so sa madam for bi na ne mpra tene nchen na ne mpra foforo frɛ no oba ne ka se wie ya wase I love you. So I love you too. On so sa. Inti on so sa. And on so sa. Why? Artist on so sa. On pass me ya. Pass me. Me just yes or ye na se na. Your friend as wo yes or yes ndi. So almost say we were nra. Ana o masie ne ne. Almost na pa no o kira no be sore. So chinkwasi no be sore. Anti wo kwa abusuafo. Me kwa cha abusuan no. Wo ba atwema ngo be ja no ofo a. Efri Bantima constituency ebesi atwoma ngo beja north Bantima constituency ne free Bantima abepo junction besi banada nkwa amene barekese no Bantima ne besi amanfru ni Asiofia yes nti free Asiofia efri you know abepo junction ne Bantima ba ne ko barekese nyina no me no modem ye omoye me Yesu abusu panyin oh nice and so be ne go fit to park dey nti mi ana okotna asema awko be chia wo ti se unsa mo ba ye mo frem na me se me wa yi na si me go so ye ntotoye anra omo so mo abo na kunu omo abo na akosen ahoma asenua so akunu anti ye go so wo ayi na mu ye bompa ese chana be so de ni munyam na yese ye ni age ye kun wo so le be hunu ye be hunu bi wa ha wo de hye no nju be hunu me de me hunu na jemfi na watene nka no ene na jemfi ni bedi nkomo bajo say adutwum na hu hia me pa yi abanti yi ba kwa firim wo hu wo na wo nko na yi firim me nko a edi ni na jemfi adutwum na jemfi adutwum wo ya no aka na jemfi ni kwa na oja adutwum ose na me de ni ma kan na ma o kana na jemfi anti na jemfi adutwum edi ni nyina no na ma obi ayi benadam odi won si ne di hu hia no edi nso de hu hia na me ye hu obobre ane udibre ane wotebia ane sede wotie matiase na na makane ma miensa na ye mo wakwaba ya sha se dada ye hresim ye nto so ye na no ye nche ye kwa na etena ase na ye di nkomo na Asante enya ne fa hudie afeben adama so beka ya o mekai Asante nya ne fa hudie ede ne ho efri danchirafo nsem 1617 ana Asante nya ne fa ho de de ne ho fri danchirafo nsem a Asante ne danchira na odi ne so no koin
Sabe no de na abaya Asante. Ni mu Asante ne firi baabi na eba. Eya o kenkan book no ne the historians na church no a. Etimi confusing we twere we na we twere we. Won hyɛ da nton ho ase. Nanso so enye na ya mfini ne di nkɔma a onya botre kyerɛkyerɛ ma wo hu sɛ yes. Opanyin nim ne wo ka na wo kyerɛ ya de so pa. Opanyin wadaroma nana ansana Asante kabum ebeba no. But yen sha semfiri wo ansana de bewura Asante. Na ahemfo ben na edi yen so. Na omunnwuma so ana impact a omoso meki no Asante nkabomu. Saa bre no na ye frɛ ye krono a enei ye frɛ nsa Asante no. Ɛde na ye ka no sɛ kwaman. Fi sɛ wo hena Asante de be ya Asante obedi so no. Na wo ye kwaman hene. Kwaman hene. Ansa na Asante de be ya Asante wo ye Asante hene. Okay. Enti kwaman no yenya busu apanyifo mienu a omode oman ni free Asante man so ebe kura aman no nti kura aman no na ye ka ne kwa aman enne no Kura aman omo na be kura aman no na omo ye mpanyifo mienu a omo na edi abusua no anim ebe kura aman no nti ene ye ka nse kwa aman no na omo be kura aman no nti na ye frem na twum na nantwi na twum nantwi okay kwa kwantwi ana kofitwum ana be kura aman no ewo kwa aman nti ye kan kwa aman no omodo oman ne firi Asante man so asumunya Asante man so saa no mde be kura aman no ewo enei ba bi efre okumase adum no edini pa ye anum o Eastern region nti ye se Asante ase no nti anumfo no nti so okwa adum no nye kuru ba ko ye wo adum hene wo ho pampa so hene wo ho ensu ase hene ni nyina wo adum ha ye wo denkyemena so ni nyina wo adum ha ye wo fence da bia Sante hene ekọ edura okuda okokogu nsa no ya hu se du bia se okokroma ye madwomfo nyina ama okuda na madwomfo ma ni nyina sa kuru nyina wo hodom a omo hene enti denkyemena so wo no so wo na bakwase meda baabi de enti efre ho denkyemena so no denkyemena so no wo uduru adum baabi a obi gina jata so ebo dawuru no saa de no so anu so asem wo ho enso ne nkyerase anu so ne nkyerase na Asante eku na kuru no mo kono mo wo konfobia ne bosom no waben pa nto otumi dane sebo ebe chichi nipa eku omu nti da koro na obitimi ono so kodi na duru ye ne obey ne ho na otimi chi aboa ne kun no ti okun aboa no ogina so bon dawuru se mmehwe se aboa na makunu no eno no man ne statue asi prisons nanim ho no prisons nanim ho eho ne efro de nkyemena so otimi chi aboa na okun no na obo dawuru saada no ye wo akwala bi obedi Sante hene saada na ochi saabo an kunu na ada na so ye wo akola bia na oye dehie ya na efe no saaje ma prempe enti sebo nananam fe no kootwa amansa ebi fe ne twie enti kootwa amansa no do mu twa ne tiam fe ne twie no omo chi ne wiye no ada na omo timi chi aboa no obi timi chi aboa ne kunu no ejina na so bo dawru se mu mehwe wo na de mekon aboa no saada na so na ye wo saa akwala no nti obedi hene no de be ne mna nsa da ye wo no na ye chi etwie no ekunu nti efe no osa echiri twie nti ye Asante hene bi a ne mna ne ade osa echiri twie ada ye wo no na ye chi saa aboa no na so ye twam wo hono mo a na esi hono mo se obi na enim statue ye na why statue so on ti ase sane wasi bibie wo ha bibie ho bia wasi na ase no da no na ye chi saa ada na so na ye wo saa akra nso be di Sante hene ne ma ne efe na ye echa no ba ya Asante hene ma sempe odi kan ti na mna ne de wo sai a o chiri twie ada ye wo no na ye chiri etwie no nti wodi ase wodi bibi aba ada ye wo no na saa de kro na ba wo se edin bia wase ye ka kwadu edin o mo ka ne kwadu ye koradu o kipu 10 and odi yi thousands okay koradu a o yi dom edin no de koradu ya o yi dom
Kuradu a oyi dom no yese ebre Asante ntokwa tetene de ntokwa no mutim abrofo no che asantefo mema be se apem gu dam ana aka edu ana omo san wo mu enti omo wura fie bi mu no omo wura honom no na obi oba bi ho a wo aka na wo omo amfi no omo wura no kopa da bi mu wura ye enti abrofo no san omo no beto omo to omo no mu se oba awo aka oba wo fie na duo ho a wo no na omo san omo chikoye ti omo san omo chikoye no ana oba wayi no omo amunya akwan ewura fa mpoma mu pie enom ko bie edom na abrafo na de omato dan mo de ade ato ano no omutim ko bie wo mo to mo wo akora na akora ne pie no se akora we de enye wo no a enkom be chi nipa du na e baaye no nti wa akora du no e de akoyi dom na ye do mo gu wo nti kora du no oyi dom nti Asante din no bebre bia wase akanfo ye din bia wase unimu ana unimu so a na de ko nti na yehwe ya hemfo ana nti ya hemfo no nana twumni antwi ene ba akwaman omo firi ho no ene ebenya ono nko abaye wo hene ewo kwaman ho no ma efe nana krobia amanfi nana krobia manfi nana krobia manfi nana krobia manfi achi ene ebenya nana oti akenten oti akenten ono so beye kwaman hene nana oti akenten nana oti akenten ableso ne yehu buroni ne yehu buroni da yehu nipa ne ho yefufu anase ayida na penso na buhu buroni na penso ana ene Asante ya yetimu a ye Asante ne no sabre no yehu se buroni obi aba ni na husuo no edanso nte se ye na dana buroni so ba kwaman no na ye kwasia da ya kwaside sabre na kwaman ehye denkyirase nti edu akwaside a ye ma emma ne mema ade gya sika futuro ani sika akokọ ni bi ekọ denkyira hemfie kosom na na oti akanti abeso no ohene oti akonya se ne fe na bo amponsem enti na omo de kokosom na saada no sabrenso na ye wo konfo panyin a na ohwe kwaman oye kwaman konfo panyin ne fe konfo tuda na kwaside no okochia nananom ti okoy na ne suman saneye konfo tuda wo free Asante aguna kuro bi wa aguna efre ho omo ka ne konya ne mo ye konya omo kon ne fa kuro no konya na abosom da so ho konfo tuda abosom da so aguna saman sisi ya me kese wo ko ho a wo behu so na abosom da so ho konfo tuda na anopedu ba akona ne suman saneye no ka che nananom se nananom enkofo bi ba ha omo ho ye fita omo tiri ni go machi omo soso wa che ye nananom ya me ani anya dia omo ba betu afa ye so omo ba be die so nana oti akenta na ye wo hene no wase konfo no aben pa o kan asem ebem no wase wo kan asem ebem nti na ade nananom abosomfo di bedada nananom ahemfo enti o hye nkom no du ba ko awia du mienu ne omo a omo twa ne ti ablafo ko twa ne ti omo twa ne ti ni moja kokwa ama shire moja ne bati se ya hunu shire fita na fi ni mu bae ne mu abosom ne kokasa gu na na oti akenta atum se de enti a mutwa konfo ne ti moja ma shire fita na bae se nkofo na mo ba no mo hu yefufu enti omo ba ebo awia no miensa no mo bae wa se nkom no 11 am 12 pm ye trinity 3 pm na Don Diego de Azambuja General Kahun General Don Diego de Azambuja one di adabro na one ne di already Portuguese no me Portugal Portuguese no ba ntina Portuguese na nanum ntime nka nti besi na ye na nanum a mote no kan Portuchiefo Portuguese no omu ntime nka na nanum kan Portuchiefo ana omo bae no ohene no na oti akente de nani ehu se yi asemi ya konfo kan ke ma de nchimpo mama yakunu enti nana twum nana ntwi nana kobia manfi e ka kire konfo tu da se kofre oti akente abra ne musa de enti ankom na o hye no wantwa ma ade anchimpo na odena ni ehu sa abam tu kofre ne bra asantefo ne akanfo kan samantoa
nti nana oti akenten na ye nana obiri nana nana comfort tuda na ye nana oti akenten samanto no be fa ne koy historian bi e wo Ghana ha o se nana obiri nana oti akenten ya Asante hina odi kan onim de woka nyono a Debi onu wa hu Asante nana oti akenten hu Asante ti se wo ye historian na wo ka Asante sem na o de nana oti akenten be mu a nana oti akenten wo hu Asante nana oti akenten be se na Asante ni ho na eni Asante na ye kwaman onu wo koye no ana nana obiri ebo a oye ni din a de to no se odi ahenkan nti ni din efi ni kwala be mu na odi ahenkan na efe no obiri ebo odi ahenkan ena osanya akonya sa be di akonya nti ni din efe na obiri ebo odi ahenkan enkofo se efe na odi ahenkan ne nko ade ona ya Asante hina odi kan banya no koreda di din a de to no uhu ahenkan a oni ade da akonya kura ni fie yo obi di ahenkan akonya ni fie aha nti edin na ende ne de ato edin ne de ato no nti no odi ahenkan obiri ebo odi ahenkan na obedi hine e wo kwaman ono na breso sabe yakum comfort tuda nti ono so koy no so comfort so de me ye fe ne comfort yamo a na sabre no comfort ne de na mo tumi pa sabre no na kwaman comfort panyin bia no titiri omu ni firi aguna aguna saa titi aguna no eye ne aguna bepoa ene titi aguna no titi aguna ne ka no ene yi kwa aguna efe be bepoa ho ne ho ne wo abosom e wo na konwa no akonfo na edie udi aguna konwa suman kan wo ntimi ni di comfort da bedi comfort ya mo anso bedi comfort ya bo bedi ni wo nana obiri ebo abreso comfort ya mo bedi yi no nana obiri ebo a ebedi akonwa no ana comfort ya mo akaka chen se ohene dako wona nanu ba beson da yese monka nkuro na aka ne nyina mom na monye baako na mokabo mu a sede de nkyere di mu so ne domafo ha mu no sabre no kwaman no tete kwaman no enei adum military museum ho no no eko rage police station the car runabout eko KMA ade beba santasi nyina ye kwaman ana doma enei doma no aduanafo no mte doma enei domafo no omo so sintreso sintreso wo free sofolai ade ko asuyebu a ne kwa ada so no enso ye domafo nkuro ho no omo so tie nana domafo no a benfo akonfo o ma ben ewa akonfo no mani ade che kwamanfo no enti domafo ti sintreso no omo ne ayifo no omo ne kwamanfo no kon maako nsia ni nyina omo di kwamanfo no so enei doma nana agema bedu krom doma ai omo no mo kon maako emprensia ni nyina no mo di kwamanfo no so fi se no mo akonfo o ma ben omo wo mema a omo timi ku echen kwamanfo no enti nana obiri ebo a konfo no beka asa kire nse wo nana beso da ye se beka bomu no wa mfi enti dako da so da ye se de konfo ne kan no nana ntwi nana ko bia ma mfi nana oti akenten nana twum omu nyina beka kire nse hwese mbeka nkuru na bomu no matimi adem ho nyesa mu ntimi nim ho sabe so na kon ba ofenso beboa kwaman ko a ofenso baba beboa kwaman ko a Diaben baba beboa kwaman ko asunya baba beboa kukufu baba beboa bekwa baba beboa enti ade to mu nyina nka mu no munyi ba akoma nini wo mo so sabre ya ye kasa wo kwaman e ka kwaman sei na awukugwa fo ade asema to konfo anoche so e woni kurum sabe na awukugwa ayi no denchira odi nkro bebre so odi awukugwa fo no so e wo kremem fo mo ne hwam akuapem
Okugu akonfa no chikrum odi wo mo so enti omo ni odno ani krom anwanwade ne nsenkyerene ne ade a wo ye no no ani kromfuo anante akọ denchiramem akoka chena na bo amponsemje akora bi asole wo yekrum manema a wo ye wo se oba be kun no obedi den obedi ade wo denchira afesu so ato akora wanya mfie dumi ensam na sofofon bi e de aye ni preaching se ayi emona na okoto ye na echi na nya no kura ni kurufo na koka asam to no so de no mbe ya na bo amponzem beche no na mo koka to no so na e beche no ade ne koye na edin tutu ansu firi denchira bosom na da so ho edin tutu ye bosom din ho no mo na ose tutu o di kan ne ma me ne papa koye o munya na firi anu nti ho na edin ni firi enti na wota akọ di sabra na obiri yebo aye hene wa ha no na kofa no chi da pam oda pam e wo denchira pam no kana te ka se do bia to pam a ne be ka se condemn prison ye do ko condemn a tem bi tim be yukukun sabi na ne de na kofa no chi so dem kana mfa ne pam pam okay e do bi ko to prison ye o ko anchichemu wom e so do bia to pam dia na je se wo ma e betwa a condemn e wo ma e betwa na kukuno ya bua okunfo aha on say e ka say ya bua wofo na wofo we de ekumu de e bi ka ne kunfo omo nte ase wofo na ya bua on de ekumu de nti ekumu fo na ya bua no ba mo ka ne kunfo wo kra je akra na ndra wo ti ase yi esi na me ti ase aha wofo na ya bua on de ekumu de nti ya bua ekumu fo e fo na ya bua no ekumu fo nti konfa no ti ne ya bua ne kumu fo atiase ya woda pem a ebre bia ebitima begina akoja ne kwan enti na obiri yebo a eye na adwene se obekan kro na bomu no doma force no mo hye kon ono omo hu se nka bomu ni ba be ha wo mo konfo ya mo ayo bia no wa ben na otime yira na obiri yebo asoma se man ko frɛ ne wa agona be po ha omra de ye soma an no se won ko no onya ko no de amane ne kobo ni wi a edipa ne meduru no no abedi nkomo na wi ko wabesi ne chabedi ne komo wi ko wo de ne ho ka haban pa ne okọ enti edipa ne mra no abedi nkomo na wi ne okọ ti na konfo ya ma no wa bin enti doma ko ye to so nsia no emu ne ye chi omo chi konfo ya mo atwa ne ti to kwa ne ye din edu bebe na omo konfo be ma o konfo ba konfo adoma ne konfo kirema oye doma afọ konfo na o ma bin konfo kirema ne kwa de omo kwa wo nkobi o hyedem na okobi kura ankeye den o hyem no ye nioma so o ye niema ti ne wa bin enti wo ye den enyeye enti omo timi che konfo ya mo atwa ne ti enei kumase ko ba bi e fra ho tafo a tafo no kuro no mfa na tamfo atamfo adisi na efe na tamfo ho na ayi atamfo ko nya wo munti no mfa wa atamfo nemom enye nei tafo ha Dr. Mensa unim kumase pa tafo ahemfie si Dr. Mensa ba bi onfra ko bodumase no ba bi amampon station tafo ahemfie ne ho no ho na ntokwa ne ko wieye ona tokwa ne free kwa man ko wieye ka ne tetafo antitafo ahemfie da so si tetafo ahemfie da so si Dr. Mensa enei si wo ada so si wo no ho na kuro ni wo ananya na obehye ya se a wo kan tafo ne de ni abutafo kuro sa na Dr. Mensa kura enei tafo yi o ma so ne free wo ko ho o mso mu free denjira tafofo no free denjira nkuro no bebre ewo babi obi o free a obi a wonase enti tokwa ne ba wi tokwa ne mu no ana obi free na obiri ebo a ka ne tetene ye kokko a enye nnei na ahemfo no e de ahenie ne kwa yie no ye de kwa ya walegie ne ayefro ne ayakoside no ne ye de ahemsem ne kokko ye de ko enti wo hene no ye ko a wugina mu bi wuzu kuta sekan wo ko bi enti na mo bu be se de sia anko akọ adwane no wa ye de sia ye ko ankunim de ba wo na ye de sia ate akonya so no wo nko bi
ye ne yenkomra ye ne yenkomra omo nko aha oka ho bi enti obi firi akire betwa na na obiri yebo asekan wo nachi enti na nanom se odi afna kam kam what you say sekutwa ai kam odi afra kam no na ba afie obeduru ye no wantimi antana se na odi fra mu kwa akura to nyasa kam ni firi ntokom efiri doma ntokwa na toso nsia se na no eden na odi kwa akura ono okoye no doma akọ sa ntokwa no wie no ono mu se ntokwa o makwi ano odi na ade na obiri yebo a eye no wawu okwa akura de obae no so boaboa ne ho se opese oya ade kro na ntimu miemfiri ano maka bom wi aye moayen ana do mafo no koye yeso muhu ne sen kabom ne ba ebe wi a nya de ombe so mo doso omo doso nti ombe ha adwen nti omo koye nti ednei okobuna efe ba bi German enso omo ni abrochire omo ni Europe nti o German wo abono yo German wo ehonum na do mafo no koye omo firi ha no mo koye hu se kun ya kun awie ya akwala ya ba ye hwede ye wo ya okoda nchira bada bia wasa kofa konfo ya mo akọ ono nso okoye na ede na se di tu bedi akonwa no before bedi akonwa na konfa no chi otwem konfa no chi afre no aka chense enche ohina wote makonwa nso bewu owu a edo bedi hene obewu okun no wu okun no ma edo bedi hene senti wudi hene na behwehwe me na meboa mo hene ya ekese ache nkuro na atwa ehu ahia nyina bere se ba bu ya Easter tama ye bo Yesu asendua no osa ba ko ka kire ne se oduru ahinwa mu a ya akai me ti Yesu so de ye dunya unya gi na ya akai ono ne yan se otimi be yi ne firi ba bi owo na obebo na mana hin na pagya kire achen nkuro atwa ne ho ahia nyina wo Gold Coast abre no so otimi bo na sabe na ogya ni hene no na obiri ebo na ye wo hene tela na obiri ebo we yede ni di ade no no kai se obi hyem nkom ono no ta akoda nkyira na ya na nkofo ka se okoda nkyira okosua na okokosua ahini sabre ai na bo amozem no na be kire se de ede hene onfiu ono odi nkuro bia so na obekire na ahini no konfa so odi ne hene onkyire o na emom onana no konfo na ne maame ko ne honom no bosom no ono ta akọ ho ti no ta akoda nkyira pa anintina no ta akoda nkyira enti ebra akonya ba ya obedi hine no kai se ko da nkyira bankase so ma branti bia na odam kan se ma me ko hwe no to ko no da so ho ana okache nana bo amponsim se abranti ya oda pam ye de mesi akonya so fa na ma me na fa nkobo me ho atenase oti ase odo no kobo ne ho atenase sa oti ase kasa obi de obi ko bone ho atenase yes na anu ase wo no kura nka nche nke beja ne kwanche ne fa ne ko anti kwa fa so di yi kwa fa so di yi ko fa no cheba kwa aman no sa ba ne wo kwa aman ye nyama asante ti ko fa no cheba no enu ose nka bomu na mu hene wote akunya so kwa akura no na otu ho anamo no otu ho anamo ebe yi na ye nso beboa enti entu ho anamo ena ofrefre nkuro na ekon ba ombeboa wo mo ofin so asuminya kokofu dwaben mampon efe ne se bekwai ofre omfrefre nkuro no ahemfo no onom ka se no mu nyina atre ase na konfa no tese ene se nka bom no betimi ayeye di a je se ye ya apam se apam a ye nyina apam bia so moja na ede ye nyina ye beji atum na ba kokora nyi ne ho mfrim ana mo gitum no se en de meye ne se me de fitiye ene be ka se panye abewo obi ansa no moja beba na de begu kukukum metwa obi atrinyi obi betwa ne tire no twa ne mawura amame enti obi atwitwa ma no nti ode kukuro ne duru so a na de fitiye ne panye na wo nsa no na de moja na som enti wo ye ahemfo no mo ho ni nyina bi mo wie no no wo hye enwi no kuku no ani
mowre no ani mogya no nyina no wo hye wie na ode moto foforo fra na ode France fufuo na ye fie da ye fe ni fofie sa fie da na ye fofie ewo ene kumase bi ye fro se pampaso kumase pampaso eho no na sa de ni sie eho no ahemfu ni kosia eho na hyiamu ni koso na emom akonwa ade obedi mo anim no betena so no ebefiri soro na aba na ebe wie ade ebesi ni na so no ona be ya Asante hene ona bedi mu nyina manim na esa ne nti na ye kama bomu ne sere be ya mokosa mbedi nkunim nti Asante ani ene Asante no ne se kwamai fo breye se kan tetene de na ye kon na de jinsa ase ne nkuro tokwani ade je dom nti se uti ukurum na ohwe ukurum na opebia ka ho ana kuru bi ti wo no wo hawa na na sai kon uti mekona di ni so a ade enso ama ye gitum se obi akon adi so no se yetima akon ache wo hene twaneti yenya che wo hene kunu no dia na yedim so ti wo hene nya wuwi a omo makanya broni beka so mbesaranda obi a ade na akode begu fon se obi e kan no kora no ko kan ne ahemfo no nyina omo na di animu ne yakun omo mfirim de bia me kan ya na nkofo sere se enti se ne ya ye de enne ye de ahenie no ye de kwa yi ase ye de kwa waleje ye de kwa koside wo ahemfie mensia ye de ntuma fira fefe ne kan tete ne nya sa se ye kokon na bonkumfuo ni a wo na ye bonkum fokutira fokuo ni se group a mo ne frem se mo ne bonkumfuo no ye kokon mo na mfa bonkum nifafo fa nifa twafo hene obi busa me sa question we se obi etwafo hene nso onyare ontwa na me se nyi obi a otwa yale atwa na mum na etwa sa na kokon ba bia ye kone sa e betwa no hene odi animu ami etwa sa no ona ye twafo hene ye kan nanta hene a etu e bo hu mienu Asante bia eka bomu ese ya nanta enti obi nan ka bomu ese o ya nanta etu e bo hu mienu ye fe na nanta tuo enti wo hene wo hwesa atuo no so no e fe na nanta hene enye se bia obohu obi o ya nanta hene so no ye bolege anya nanta hene chese ne na keka bom enye sa na tie enti kwaman no saa bre ne de ne de kun no ana na tie ho enti omo ye sa enkabomu no fiada no ewie ye no omo ye sa enkabomu no efiada na nananom ne nyina gitum ma omo hia ai ma konfa no chi aye nyankomade no oje obi ama were ne tirenwi ne moja no wie na o hyiye o de motofra no sa de France afufuo ana obi anumu bi ahemfo ne hia ho no ansa no ne apam no ansa no obey nyankomade nti oye nyankomade na konwa ne besi na o setutu ya na oye kwaman hene no ne naso horom no obetitum se Asante ya giatum se oye na ye hene se ye bekokon ebedi nkunim nti esa enti hene ane enne ye kan se Asante hene no nti senti ya kan ye ho abom se bekosa ye bekan ho abom ne ebedi nkunim nti senti hene Asante ya kan ye ho abom nti senti enye wo hene ba ko a wona die nyina so na obi a de na konwa bai ene konfa no te se obi a da so te na konwa so de a se ne de yin so wo na ano no ewa nti obi a konwa ye beje nti wo nyankoma de ma ekwan ebeda afom owie na ode sekan oye nyankoma no asekan free wiem bae na ode sekan ne si ba bi ode nkonwa ne si egu ye no ase amana na ebeda ho no de nkonwa ne gu nkonwa no ahemfo no nyina nkonwa gu kata so wie na ode sekan no oye nyankoma sekan ne ba na ode si so ana o se ba bi a me de sekan ya si ye de nipa be firi hanom ye nipa be firi fie aba ha onsan ko fie ye be nipa so be firi fie ye de nipa so be firi anso akofie twinu ati ase ye de nipa be firi fie aba ha ye nsan amfane nkofie ne mum ye de nipa so be firi ha akofie ba bi ode sekan sa be na ho ye kwaye enu achi ana kwame nkruma nim di mo pa ba bi asi teaching hospital ho ni enkom na wo hye no ye pa ba bi asi ya sabia no chese nipa be firi fie o yale ba ha obe ba bewu oba nso ba ha bewu ame de akola nso firi ha akofie nti ne be na obu ye no na ase no ampa nso besi ne ye sia yale sabia no saa asem na okaye no nananom de to ho de enti unse hospital mfe de G company na esi hospital no company ni di na de G
G construction Omo na see hospital no kese no Comfort teaching hospital no G construction na see nti omo si no na omo signboard na dey sisi won ma train G construction but ewie na nanu say there be konfo bi hye nkoma enfie be de wo ho atwam ampa so aha ne abesi asidi e de ndi bete so ene Comfort teaching hospital no e de Comfort ni din to so aha nti Comfort teaching hospital no saa nkom na o hye secondary wansa no mbesi hospital no sabe na hospital bi de ho ye nwuram na sofu bi akansamfon se eho ne etwa Comfort titi sikan de twa ne tiri ne egya ne ho e se ye musuo sikan wo yare onim de wo ka ni se me ne nkofo bi problem se wo free ha o mo free akwa mo kan me mfa nche wo mo wo free na wo nim a menka wonti ase anjirem wonti ase me di ho nkomo se yi no ahemfo no ewu ye no no pese obedi asante hene ana ahemfo do twa ti ahemfo no twa ni bebe o mo twa ni ti no ani gi ho no na obi aso so de sikan na musuo sikan obi anfo emfa akofie ayensamfo pa o ya chimuni okrom ni abakwasem na achimfo omu abakwasem achim no aye wo chemfo anya achim sebo ni din ba kono no wo chem na kale de no mo konte se sebo de do mo konte se o chem o mo konte se o chem ana ye o chemfo na ene eya achim okwawu a kwawu eye kowu o mutimi furo soro onum no o mu nyina afiri amansie ani adanse no o mutimi furo soro kwatena ho na o de ntokwa eto a wo mu a okwa no mu se eho na abo o soro onum no mu abo ne baji o de okwa se o de kowu fo no na wo kɔ no ana ne ye frɛ ne kwawu enti wo firi kwawu a wo ukrom wa abakwasem wo ya atimuni a ukrom wa abakwasem ana na wo ka ukrom de na abɛka obi de ase no atu futuragu omo a omu nim nani se ye twa Comfort titi wo honum enukure bi anim nti saa be nka bomu ne baaye no ewie no adom se aka bomu di a yen so ye ho hwe se esenti na ekan ho ti yen fa sabi so ye ho hwe ono mo hye doma akon se doma afo aha ye wa ha omo ti kwa ma so ti suntra so oma ha oma ha ye di ani a chemprensia no mo ne akoma die so omo nti na na obere ye bo awuye enu nti ye beto mo jama ho no makoko Comfort ehwe ani mam hwe ntakre wo se ye nko kwanda ho no mudi ani mo koye omuduru enei ba bi efre se tano so na kom de wo mo ti Comfort ya amwade o ye ne se obusa obi aduane opese wodie obi adu opese se kom de wo mo obi adu opese wodi no di obi aka ye bia wo ye nsankyerene ma ne ba ma mo di wo ye nsankyerene ma aduane ne ba ma mo di wo mfie dumienu wo ye bi wa ukugwa obere no ne me ne nanfofo ma edi agro no mo se kom de wo mo ana wo se obi anka de ope no so obi ankofa chance mra kataso obi abi so na de obi aka ye bia ne wom sabe no wo mfie dumienu no ewa ukugwa enti asante ko edi kan no esenti akan ye ho abobu no ekom ne koso mo ho ahwe ne se doma afa ha o mache enti o mbeto a mo doma ho o jama ho o mo to o mo koi eno mo kokon di nkunim sabe wo hine doma akusi Asante mo ko chi doma o tine o mo kon chi doma akusi twaniti na kare no obi ba no ne wo kwa wade odi wo so ade obi a wo fa wade bia obefa nti ene mo se safiri ho no mo de ba mo fa ne nyina firi mo de ba no o mu duru betenase krobi de betenase na de betenase ono mo se ne ma ya no ye nche na obi anfa ne de udura obi anfa ne de nko nti o mo tena mo che ne ma ne wie no mo se sa kro ndi sa ho na Asante fo be che obi ne mum nti na efro bechem ni di pa ne fo betenase ho na Asante be che omo ne mum do ma akonom ko mo ba ho no be che omo ne mum nti nei ye fro ho bechem ana ma ye benya nei bechem no aya Asante ko edi kan omo ka bo mu no omo ba wie no mo se almighty danchira yakodo ma ba di danchira di eso na se yakan ho bo mu dia na danchira se danchira da so di eso biem sa be na bo amponsem ko ama na ntim dakale aba na ntim dakale ya ba ma na se ditu ya ba ma na mum na ntim dakale be di adeja na se ditu ana omo ye se
Ani en fi ni hwe danjira omke kan ni ma bom ikan si ani na konfo anoche se kun we ye bekọ ni ebedi nkun ma ne nya abrempon form yensa mo do mo homa sa abrempon form yensa ahemfo abrempon yensa omte akonya so edo mo homa nti hwam na do mo ho bema ana na asan so kofo a ofri edumaka sika se mede mo homa ana o se odo homa de di kan se betutu form de wa hyewo onye se ye kun de wa hyewo da bi etutu form ne de na hyewo abra animu no so de ne hye honom na eduru a ombehye ama akofo ne de adwale no ye be hye do no ana du 9 14 days nti edo no besi wunsem e de begu ya wo ma na si wunsem na du 9 no se megitum ana opren ye ode ne de aba na se ye tu fom ye tutu fom e na hye ho ba ne nsa pia bonten ne nsan kwa ne ti nyina hye fom ne nsan kwa ne pia bonten ana ya wazni sim atiase na omudwale aduru no asone enso da so ofe yi asisisi ekọ ho a ba bia omo ye sa de na wo ho na ye wie yenso so ase akamienu ana na ajeso hene na ajeso di kopem so se so me de me homa ana o se wo de ebetwetwa wanim no so ebetwetwa wa kopem so bewu ni ye de ade afrawo na ma mpeta ba se se afria de akodanjira mam na danjira fo hu a abomu hu e wo kon na omo ba num o se me de me homa unwi ni etwetwa onwu an nto no so ye de no do konfano chikan ampa so de moto no gu ni pede na etwetwa no so na mpeta ba se sa ni nyina free Asante mem koye e de ko danjira mem ko je agu ho ana ese ba ko aka ye se ono de ye besiesie no ye be se ne batakari ama ne tio na mum won tutuo no na bra danchirafo betutu e be kan na obewu na ho na Asante nkunim de be hya ase ana na churubu akodu asem so de me homa kokon minim se mikowu wonim prefe se tio na de kuta na woto a Asante be di nkuguo onto so de ne homa on so de ne homa ai nti na sinye obi ne kuma ntwi bosia kono ono ana oboa esi ne bo so de nti beja kirema oboa si ne bo de ti aja kirema ma Asante adi nkunim nti ne bosia kono oboa si ne bo so me de nti beja kirema ana ono so ne homa ai nti ho no mo ma ne sam se wo bema nti bema de be kan ne di ho na obi a nse ahemfo obi ade ne hyehyɛ ye bai na asan so kofo ka se me de be ho ma pa de a ensamna ni we na se machi wa hiri bia ba oba hemfia yensa na ansa na mawura Asante hene ho na ode ma wo na nanam gitum wansra gudie wansra bibia da bi sa ba no de ahofa ma onye nne yo mesin kene ko munya bedwan ko mekọ akotena obetwa tekiti akotena brochire ya hemfo no be kuta diplomatic passport o ngombe kokra di sabe no ye kokun na se wo kronum na se kunum ye hu se wo bi udwane a ye kokun ne ba ye je wo yire efiri nsem de ne ma won kokun ne bi ne yire mu ye na akra ba je na aka ne ho wo udi de kosankobi ye kosankobi ai ye je wo yire firi nsem wo yire wa ye ne ho de ba gina firi nsem wo ye kosa wo de wadwane ese wo ye hu fo wo nya be ma wo ni edi kwa hye wo no obaada na mema na kokon no se wanko ye kosa no wadwane de a ye je wo yire firi nsem ade ne ma omo kosa no ebi a obi wo kra hwe a ye hwe a odi anim wo kon dendenden ye tumi hwedi se je oba we kan yire ho na ene ne nwo oseso fi se wani eden wo bema wo akokoduru na wo dwane de a wo hufo ye je wo yire na ewi a ya sa afro se wo ye kosa nkobi ye esa ye kosa no wankobi enti ma nyina de huru betu nsuo ma ye hu se wo ba ma betu o ma esi niema na akọ horom a otimi kura eja na de ma unsi mame ubuza se o de ye nu nyina ye pe ameme kwasa nkobi ye fre kwasa nkobi do o mpese ni mkwase nkwan de ne obekobi kon ba se ukobi wo obi abu odu nti kan ne obedi hina nye peche o ntena botie nye sika fa sika media konwa ni se de na ye hu ye de kon na ye hwe wo kukoduro ni wo be makora wo ye na ye de wadi ade wo nkotena brochie na waba na wo sika nti
ene nkronwa no bebre saa na aye woni sika wonya bi ni no ne nte saa ye kokokora na wudwane a wutimi nka se wo yale ye sie sua yale ye bia wa yale be se daduana ansa na kon ne beba ni agye se ampa o yale ana numpo no ye hu se wakobida ebi ba awokọ nti se na je mfi so yale dia oyi wono pa na kon aba won ko bi dia na je se wo yale ampa na nanam gitum se wo yale nti sa na de na kon na aba na ye hwewa ye hu ye kọ ye hu ye kọ ba ye na waba ye je wo yire ma be ma foforo wo ye kọ sa nko bi atiase enti saa ahemfo no enyina dom ho man na na ajo so di kopem so kan ne de na na trebo akodua ono so se berima o se wode ne ho koba afode ama Asante nti na nanam nyintum se wonya amane ne ba ne kuromuni enya amane wa Asante mema na nanam ntwe na so ye fa nche no de se ono de tiato wa ama ne kuro no ani Asante man enti okwa Asante ahemfie a menhia ahemfie sa Asante hene tenase na wodi asem o hene oka asem a wonya asem eye ba akopɛ kumawu nko a be ma twebo akodua safo twebo akodua otoso mienu ote akonya sesie yi onya ama ne wa ahemfie oya aduanani omo ya kumawu ya aduana omo ya aduanafo enti na ohene ka asuminya asem no abra wodi asuminya asem no asafo hene ko kire na adwene nya asem ni eje ni nya nwotwe ono ho no code ato afi se na ya aduanafo asem ne ye ka asafo atemfo boache ya wote akunyo se sie no o kire na adwen onya amane da ato an ode ko bere ma twebo safo twebo akodua wote akunyo se sie ne ho no ode ko ekumawu na ho no ode ko ye e ma ne be pa ache o ma no ba fo katakete ka nya no dunsia ana ye sere de sie tum nti na enwotwe no sa sumnya sem no ohene tena se chepa na ekọ no nsia bọkọbọ no nso ba fo se ehia ba ko sesi ai ansa na echi ade chi ade de aka na beso so o mkọpe ba so kope ba enso de jo atọ ko si kumawu bere ma twebo akodua safo twebo akodua otakonyo sesi ai so se bi na ye aduanafo asumnya so ye aduana na ye aduanafo sem no wo ka nti saabre no Asante aduana abusua no sumnya na da no di sumnya ni ho a fene se kumawu man kade ne de na nka doma ana doma yi omo ho afrim doma hene ayi no omasom o ha biem enti ye ka aduana sem wa Asante memu a ye enfa doma nka ho biem se se omasom biem omo masom adwuma bado odi kan no ene yi ne ho frim de ma ne yi ne ho frim wo se o ma jojo no Asante hene tenase no ofrantoma obi an franta antoma ne bi ana oba asom koside omo hwe ntoma na efra wo hene ne bi ne fra no se won sesa no se won sesa no onom se won sesa ne ahenkwa fon se de won sore nko on sore nko ana sore ko nti firi wo ana bienti do ma agya Asante som no ana waka ne nnenum nkanda oba akoside na no opoku al neti akonwa so no ofrantoma na no opoku al fra ne bi Asante hene so no obi mfrantoma kro enti omo ye se onse santoma na efra no no se onse san no so onse san de onse ntimi ni Asante ni mfrantoma kro enti ko ena ono so koye ena o se ne won so ma Asante biem kane no ni ye de ekun na gi nkuro enti na Asante hene won nkuro bebre wo bono no na obi so te wo no osuro se ebi anhwe Asante ne mba beko a ono atim de ne ho beba ta Asante se de be Asante ne meko ompene ho asem enti broni ka asem de omo se broni brofo we broni be me ga broni be if you can't beat them join them na bi mu yesa se kwa be ye bi sampa be ye bi sampa for free omo ye mo kasaku na Cote d'Ivoire omo ba on betna sampa no na o mustro se nkofo ba be ha o mu ti o ma na ba ye se yesrem yaba enso so ye nia ye dwune hu se ye mu hawa ha se ye ti no enti se be sem ana so kuro bi ye Asante ase bia so o ka kuro na waka Asante de domba ni
sa kunu ba abeko enti kane no ani nkuro bebre a nei Asante nkuro no dodo na no ye de kon na giye nana eni Asante abre o oba ya se de make se eni de na hemfo de ye de ahensam de kwa yi amanyafo ba na no okuada me ho no mo se yi ase edunka tia se wo thank you to thank you to betwem wo ha real an ti wo on betwen ye ma ye kotana se an se de kwa yi ni dwabo de kanen so de ntokwa de be an ye de konto kwanti ba bi Asante ni free ba no ho ba bi Asante ni free ba no enti na enei wo si wo free hin na eba wo ye den wonim se Asante nkoa na ye kasako ba akwa kasa ne ba akopɛ ni nyina kasa ni nyina ye ba akopɛ bibia nim okɔ ye ka Asante mantem a je say Asante region wo ba Asante region kasa ba akopɛ ne wa twi no Asante kasa ne ye eno nkoa na ye ka but okɔ Eastern region ye wo kasako be senan wo nya akuapem wo Eastern region kwa wo Eastern region Latte o Eastern region Krobo Eastern region kwa o Eastern region Achim o Eastern region mekra maka num manya nso okɔ nkran mo ka no kan pumpuni mantem no omo kasa no hunu se ye ba akon so esesa oduru ba bia okɔ Choko ne Jamestown ani yi na ba osu ani yi na ohun se ensesa kakra wo okɔ bona okɔ sekwa ene ni banna ne yina wo ka bunu wo ka pa so wo ya Asante ni a wonti wante na wo ye bunu ni kwa wo hwe wo ye bunu se wo tetachi man ne sunyan wo hwe a wonti asusu na ye bunu kasa na wo ka okɔ ene no me se enya Western North enya Western region me wo nso so ye wo grocer ye wo hunter ye wo awi ni nyina wo dane kakra wo ni nyina dane wo ho enso so wo ba ha no ma kan twi no kan twi na nso ye mfiri ye nyina nso ye mfiri ha ye guso a ye kɔ no ye beduru ho ma ye hu ba bi a ebi mu fifiri a mbe kan ho a o makam enti ne se on se am ka se Asante nkai ye ka Asante nkai na ye nkofo se wa ye obi papa no wan kai anya sa wo Asante ye nkai ye chi ye ncheche ya se se ye ncheche ya se ke be hu se denchirafo wa ha we mu so wa ha we wa denchirafo wa ha akwam wo Eastern region sa wamfo no omo so wa ha no omo sa di hene wa ha akwamfo no omo ne di hene wa asafo ya kasa akwam hene Asante mema krobe na di akwam wo kroma enso ye wa akwam wo Eastern region omo anso na wa ha si no eye wo ma ye nkai ye chi ye nkai nkofo bi e no mo ba ye nkai ne ma ekɔ so ase ye na be ye ncheche ya se ye ncheche ya se go so ba ha no ma denchafo wa ha pa o ye nya kan bom de ya kan bom ndine ye kasa Asante nkai no ba do kasa Asante nkai obi nim se ye se bia nkai nti Asante ba bi ye free ba no ye free chiri na eba nti ahun se me ka be si nana osetutu omako denchira ko aba de omo ba omako doma ko aba omako doma ko ba ye no denchira hene so atia ma ne boafu so makodi na ntim dekere wate se ayi nkofo na kom ho abom ane ye wan etoso bi won sa akokon wo denchira wa okon odoma akokon doma akusi adi nkunim wo no maba enti ne boafu ene osoma nipa mienu se osoma okofo baako ena somafo ya kase ye tubofo se o meka bibi nchira che se messenger yes bofo ye tubofo a che se ya soma messenger se kokan asem ena ye de warrior ye de okofo baako di nachi okay nana jemfi warrior ne asomafo ya asoma mu messenger fo ya asoma mu ebekom yebekɔ honom na ye se de wura de nchira koni na ya to so afire uzia se de ka kire won ya se Nyansapofo ye nyada jenya mmere esua de abakɔsem wei nye Nyansapo so hefa na abete no yiso be kan ne book so mo hwehwe book nyina adwe nyina antima anyanye pe obi ade nko ana ne jamfi na mayen ntiase ne pa eye yenum nsuo adaroma yenum nsuo mmara sisi ya ye beto aso mimi nsuo ye ready na jamfi so benum bi wososo so nsuo ye ba kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra
Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bio tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya